pacho medase pacho makosem ne se meni me kunu awale mfie du mienu ni kunu ye friend say ye friend akwasi sapon pacho ai okay pacho ya o memu nan na de otoso mienu no o yale abema me wo no onya abosu mi nsia na we be kan no ya ye bia ya chine na yale ni didi so a chesa akodru ba bi se lockdown nim na obubugu ho konfie nani ntimi nso leda okasa no ho awonte yesa me bone pampers yesa me tete aduane ma no bibia obenya se de woda ho saa na mse madawroma me de bedam mo mi se mo fidie ide ekwa akiri pa wiase nyina ehwe mo na momoa me na me mpɛ me ba no pomasi bere enu nti na ba ha anwumre osu kunu no de se kwasi wusu pacho ai oye adwuma we pacho wane ne brafo mu tonton cars odi ne brafo odidi omu na asen kakra ya de no ba lockdown nim ya le ndia wona so dada na lockdown nim ne bubu ne gu ho de ne to form me pacho ai I want to so de me pacho da bi efri sa abre no moa pay na moa kasa mo de aboa mo ho ewo ayaresa fam pacho moa de ye to na mo bebre mi mabusua fam eto na mo me kunu so abusua fam nyina kyese de obia be ye abusua ne mienu de obia ya fa akra no ho enso so yale na ye ko no ensesa ma kwa na ekọ nachi saa sesa bia ma tinam de abeda mo nwumiri mani abere papa mfie duni na me hyede obani your friend say pacho your friend o say usu kwa me oh wadi mfie nai pacho wadi mfie du pacho ai mame kamesre na mabusa se ye kan se moye bi ampa moye bi de nanso so no akwai bi so no hini na mode makọ emodin de na emom no se yakonya mifie ana se yakọ malam ho yaguse de yabọ anwem ana hin na de na kwa na ususu se hono de se ka bani nya yaresa sabre yade ba bi egina ne gina yi pacho nyame fie de makọ bebre makọ nyame fie kuma se ha asore mintimi modin starting de ne de koji ye koji a na chese ade ne still na ye hunu so na obia ba afa ne kompaebo fa ne yesei ye konyame fie a mpa kuma se ade mpaebo bebre afi adunsifo ne ye mfa kire ne nyina de yesi ye bia de me maame wa sole me ba ne ho saa wono so abere pa de wosi ye bia ya ye nso ensesa ma ade no kwa na ekwa akiri akodu se de oda okura chese wono akasa wo bere me bere ni papa bere obi o wono hu bia bere tinam de abedam se ma dawro ma sam na abro me so wodi ni koji doctor krata wo twroma na okacho se ye hunhum yade anase hospital yade o wase hospital yale na akwa no wanya problem wo na adwenem yade koji nde sana na omuka ntina wo da duro so wadadro so wonoma dro ni de wanoma dro na che wadadro so ewoji omanfo enko SOMPA TV akoda no aye kana asem no efie du akoda ne maame kire se akoda no yade abo akoda no na wotumi nante na be na kakra mfie nan ni na afi kura de wagye atokete so a akodai amane hwenim aye dene enipa so ho wonfunu ye o nipa wonfunu ye oba patiwa na hwe no wo me pa cho ai me ne papa nyina na hwe no na oye da kwa adwuma pa cho me de mfie duni me nya adwuma da ni papa kwa onu amusu kosko a na aka me ne mienu nko a hye de wa wo sei pa cho ma wonnan papa yi ka ho a enan me pa cho ai na odi sei otoso sei wona toso mienu wona di panyine na chi osu ni din ne de sei o se kwa me owusu no ko school wa hia yade be yire no sa me pa cho anko school da anko school da na yare ne ye no na wonya mfie nsia no na obi ka se yemfa ne nko asokore mampon na omu school ni bi wo ho ti bia na nko magin ti ekoye no na omu busabusa ensem bebere otimi toilet mi si da bi otimi tete aduan mi si da bi na obo ne pampers mi sin ai so omu busa ye questions ni nyina wie ye no
ɛna papa no frɛ me ka kyerɛ me sɛ oba ne de agye sɛ ɔde ne kɔ ntimi nyine wɔ school mu ha maame sɛsie ɛko ne mu ayɛ den deɛ na sabre no anu ya gye sɛ yɛyɛ ha wani da yɛ so ebetumi ayɛ so pa oba pa na oba no susu sɛ deɛ bɛ poten na ayɛ no wadwenem kakra no efiri sɛ yɛyɛ ha no ba so bedoso ne ehu ba bi a yɛbɛta ake afiri wan kasa wadwenem no susu sɛ deɛ yi na oba na ayɛ no me deɛ me ba ne deɛ start na yale ne bae no wokɔ asɔfofoɔ ne obiara bɛka ne deɛ ti akyi de na ma adwan yɛ he na mse da bi ade no me follow hospital no de o mo ka no ɛna mfi sɛ bɛboa me ti doctor no me kɔ a me de ne kɔgi no mbusabusa me nsɛm na doctor baako na last obusa me sɛ maame oba no wo no osun am sɛ me ba ne deɛ me di ka wo first one osun pa second one ya me wu ne ya wo yale wan sua ma oda ho ma ade akyi ti ade akyi ama mba na anti akora deɛ me wu ne finra nyina wo nsun yi o aso first one am wo de osun pa na doctor ne say me ba na ho na yale ne start na wonya problem ne wo me yafunu e wo gi ho sa na mo ka kyerem ti me de firi ho ne de ma fa mani amubu kyesa chinchi na ama wan hwe ye ho ensam no dɔɔso nti firi ho na doctor ne ka sa de me hu sɛ ɛyɛ sign na be sign me ba no yale na wo yale okay oba pa said you sika wasɛm no yemu sakakra wabra na wonyim no na otadidi abonten wuro ho kakra me pa cho da bi uni di abonten me pa cho da bi aya asɛm o unkomodiem so te sɛn eduru ba bia said you see any nipa unta ankokontokwa no kra de baby a metie mu frɛ busa hɔ a mo bɛka ɛno de minim yɛ kla o papa so saa ɔno so yɛ dindin me pa cho ai Orofo yankwa SOMPA TV akwada no watofom akwada na tofom watofom abrɛho ne maame tumi nya ne ho Facebook no SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana YouTube no so SOMPA TV ɛde bɛyi na asie ama akwada wo ba wiase krampo ye ka bone kra no a woni bone da anasi ebusa sɛ ya wosan bone ni bi na aka na Adam na bone ana anasi akwada da kete so nyakopɔ ni munyam baba bedadi am watumi asɔde ana ɛya SOMPA o Obapa enti ekɔkɔba ne sɛ wo ma na aduane adia kwa ba na ofa so de ma no pa sho agisa wotena fom na de wachi atwene dai na watwena be hye wo ha because on de ontimi nya hwe to twene be hye wo ha na je so no so da fom na so disam tena fom se bom na matete ama ne kakra ebi so a opapa kra de wo ho a o ma me ntete ma no ono a na tete ma no wi a na ono so api na oni ho na me so me ya saa ye nyina saa na ye no twene be hye wo ha na wate ba akokra ma no se bi obammi na je foforo no Mame so far no oba no ya ohun me pa cho da bi ohun kra pa cho da bi no an so ho saa ohun hwe no ohun se ne mame no me pa cho da bi onim se ne mame ne pa na kwa ba ne saa dia se ne nani so problem aba ho ana ohun ade ho ano ate no de hwe ho asoso a ni nuanom timi ne di agoro me pa cho da bi obi ankɔ ne ho ba cho da bi obi ankɔ ne ho ti hwan na da ne nkyɛn ye ne nyina na da no da ne baabi oda ne baabi saa onua no bia ankɔ ne nkyɛn ba cho da bi nti me nya hwe nti wo kɔ ne nkyɛn a onya hwe enti sɛ o ma na aduane di wie na ama ne nsuo bi nom a ɛno aso de oda ne baabi ba cho ai no answer oda ne baabi saa wada hɔ a sese wutimu sɛ ne honam tutu no obesu saa do anadwo no wɔtiam no wɔsu bre yeso ye ka ho na bre de abeda mo se wiase nyina obi ehu me beya omoa me na sese de ayede aboro me so ukuro mpa ne he pa cho me free fenso
Fenso. Pacho ai. Sante fenso. Pacho ai. Akonya wo fie ana? Pacho debi. Konya ni mu fie. Pacho debi. Na ukunu su fie, ukunu su frɛ. On su free fenso ha. Oh. Cheso pasi e de na ma. Pacho de mpesa mo ye ma mu nyina ne se. Pacho me ba no, so de mo de na to sui. Mo fidie de minim se dru akire. Ewiase nyina nhwe no. Obi owo mo bia, wo de ka no ne se me ba ne be sole a. Me de oba time me pe, me gine se me ba. Se nsusu enye ye ne se nya me be frɛ na. Ni nyina ni pakro be boam ne wo ne nsam. Tinam de abeda mo no madawro man, ti mo mo ame. Se ye ba boa se nyame be frɛ no kwan be so. SOMPA FM. Wakoda ne ade so ama wana. Me pacho ai. Tinyame nya ne ho. Etinyame mfrɛ no. De besi bia me de osore ba megye no se oba time me pe. Se nye yesu because ale na me ko no. Ensesa mma. Ena makase bia me de aduro ye no no. Ontimi nkasara fe de watimi akasa. Ensesa bia mma akire nkoa na ekọ. Ensesa ba akokora amma. Yasem. Nti se wan kasa de untumi fa kwa bia so anyene nkwanfiri ne nsem. Me pacho da bi. Nemom kropo twedi apon no obo no. Ka osre ne sesa yaresa made a. Na dawro ma. O me fa na de enko. Yes, na dawro ma. Dem de na man because akura no kro no oda ho no. Me ba no widie mu ye ne jan kasa. Eti oda na chi se ye. Me pacho ai. Na chi nye hwe kuro bia ntutu ho. Kafra. Aya samu. Ma me kafra. Etu wo no de wontene ne kura da. Pacho da bu betene ne anu ya wo ye no sa na wa wi on kasa da. Ei. Efrisi ya wo ne ba wi ase nyina. Me pacho ai. Oba pa kafra. Ma me ka akoma to ye mwate. Ye SOMPA se This is 93.1 FM. Ya me kasa ye ho papa. Ento ma ye nso de no. Yakopon be hye no animu nyam. Obeda no wadi akyerew. Wate. Course bi kura fitiase a beba. Nipa mienu bi afre. Wato fom no be so de. Se no nante. No timi koba kirikiri kakra. Eni obeye mirika sa ono abra no ada Nyame beye ti lockdown nim na me wo na chi 2 weeks eni obubugu a wan shori bi Nyame beye Wate pacho okay